lift up your voice and begin to bless the Lord? Can you lift up your voice? Go to the Nina. Takamanina. And the young Fatawa. Go to the Nina. You are yes, Shiramo. Your Pejawo. Rama remain. Osaji Fay. Oh, Namasaya, Mama, Suame, Naluana. Ria Nalima Koro, Mama, Sete, Mama, Mama. Oh, Namasura, Father, there is none like you, God. Every knee shall bow before me. But today, you know that you are all. Radio 97.1. Radio
abosom often the bubu. Some are Kurema, there was to be a punch fem. The end, Bamprobia, there was to be a punch fem, having a first two femo. Miss Sarah, dear Mamas, and Yakasro, no enter femo. Whatever is hungry should begin to fall in the name of Jesus. If you are listening to me from the northern hemisphere, this is the time that you see around you, all the leaves are falling. That which is far, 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 far ahead should fall onto you in the name of Jesus. Busuma mwedi disin busumbia, the man that animals will eat and eat and eat. Abandonina ye from enche na mwani ina kubuada. And then me kamfa kacho say, ebre wiya say din, eradi man ya ukuma pen ya ushushe na ukuma pen. I speak this to you in the name of Jesus. I bring this to you in the name of Jesus. May somebody begin to celebrate in the name of Jesus. The God of miracle, the 11th hour miracle working God. May God bring you the miracle and excitement in the name of Jesus. I make a declaration into your life that receive that signs and wonders in the name of Jesus. The man took Jesus at his word. The man believed what Jesus said. The man took Jesus at his word. The Yesu kind of fathers are Abusia never person catch us Abusumu Bakui, near Radika or Fanisana Yahosama. May you begin to receive a telephone call to answer your healing, your trouble, your predicament. Your answer has never come. But I'm announcing to you, I prophesy over you in the name of Jesus. While he was still going down, his lips met him saying that the boy was alive. May somebody receive the signs and wonders and miracles of Christ in the name of Jesus. The California country was saying, the main country was the main country of future was saying, or companies can come to the banner. What's the main country was saying, or the year Subabishia wine. Adumba Bishrao, Nipaba Bishrao, Nkosoba Bishrao, and Radisimin Country say, receive your sign and wonder in the name of Jesus. Then I'm passing me to one of pain. The Radis say, God is bringing you the signs and wonders. The God of miracle is bringing you the miracle. God of miracle is bringing somebody the miracle. God is bringing you the miracle. May somebody begin to say that I choose today to believe my Jesus of Nazareth. I will not doubt him. Nyamia wakacho so Jane century na wade hu century na wade no. Me so ba me hu century ni bi. Ne Yesu ka kire akwa no so akwa no kokko hu ya. Wo so ka kire Rade se Rade ma me so me ko hu bi. Ne abo afa ti me so me ko ti bi. I want to believe, I choose to believe by faith. I will never doubt the word of God. I believe in the 11th hour Jesus. The God is a miracle working God. Ne ye friend and wade no ono do friend nyuma. Owura ne me nyuma bi ma wona. Owura ne me nyuma bi ma wona. Owura ne fa nyuma bi ma wona. I believe my God is a miracle working God. Nyame awa ye bi wodam ha wa hu. Nyame awa so bi obere ni no. Owura ne fa nhia wo sabre wo Jesus Christo demo. Ono nyame odemo hyebo so me foforo ase no o man sankyerene a wa hye mo bɔ ewo musika semu wadwuma mu mo brɛ emre mu mo koi ne yetitiye ne ewuye ne Anidaso sa wo mo no in this 11th hour Awurade nsisa na enye foforo Awurade ma na ho oden fa na semu na nsisa ne nyina na mo de nkunima bedi adanse se odi mo adi mu ye wo busum ye da ye nimi mu wo Yesu din mu amen. Ensenkyerene Nyankopɔn ne wawurade a yɛde ho to so no wani ehwamɔ da biara da. Unim enne firi ɔkyena. Enti yɛsrɛ wo sɛ ma wo nsenkyerene nnadi. Awurade kasa wo ma ho enne nso bio.
Zebra or Srenino Cassa Rade Brab, Namipaniwu. Now Cassa Come Nebia, a radicassa mahon. A radic get so many pipe warrior 1 year wayo. Enti Cassama in ye, my auntie won't say, when I see yen 2 and a more way, na yen 2 non-century in ye tree. Cassama yen Yehoah, Cassama yen Yehoah. Bosumi, Mount Century in Cassama. Amen. Acts 10:38. How God anointed Jesus Christ with the Holy Ghost and with power. This month, may the good Lord anoint you with the Holy Spirit. This month, may the good Lord anoint you with power. May you receive the great power. May you receive the exceedingly great power. May you receive an excellent power. May you receive divine power. May you go with a glorious power. May this month be a special month. A month that you will carry that unusual blessings. Go blessed, go favored in Jesus' mighty name. Amen. Acts 10:38. How God anointed Jesus Christ with the Holy Ghost and with power. This month, may the good Lord anoint you with the Holy Spirit. This month, may the good Lord anoint you with power. May you receive the great power. May you receive the exceedingly great power. May you receive an excellent power. May you receive divine power. May you go with a glorious power. May this month be a special month. A month that you will carry that unusual blessings. Go blessed, go favored in Jesus' mighty name. Amen. Wo bema yedi wachi. Yedi ahunyina to so yedi ahunyina ma wo. Wasam se ebinum nya gidie ebedi wachi. Popim se wo hunu wani onyam. Watro se yero eba wo nchen. Oba wo nchen se me bari wu. Nti bra na be san ya re mame. Nipa bebre di wachi. Na obia bia moja tunu a mfinhia bebre no e de gidi e be so watare ya no nya yaresa ogusu tu atwentwen so no wasam se ye be ka kire obia no se wo ba na wu firi be ma no nchen na kọ na Yesu udane wani ka kire ne se nsuro na gidi ala ni ani gidie atwentwen so a ebesisa abre ne nsanka ne nhira no o ka kire oba no ono de odi gidie be so watare ano onya ne nhira oba konso a odi wachi a ne banri wu no ye be ka kire nsa oba na wu firi ne nchen kọ o ka kire nsa onsuro nti okoso di wachi ampampa ono ne koi na akọ fie ho no na abofra na wu ampa na abofra no da bansoro na ni parisu ni patiatia mo na wosere o ka se onwe na wosere wo Yesu a owura enya akwan enya gidie edi wachi a na okwa bansoro ho no o ka kira baba wa na se talite kom me se o se sorry no sorry erade ni awadi wachi every January abesi nadai na ne nsankan ne nhira no ne Anidaso ne nsankan ye no udimo talita come to that person ma on sorry ma ne agu no sorry ma ne ohwehwe kwan no ne nsankan erade nya wadom Yesu Kristo a waye binum adom a won saka won nhira no won so won sanka won nhira bosumi mo na oye aduma last minute no oye aduma yira mfa no yira mfa wai mo erade mfa no mo erade mfa no mo e wo Jesus Christ name. Amen. Wa wo yen senchiri Nyankopon na wo ma agi wodi se bosumi mu obeyen senchiri no
Awurade ma wo nsɛnkyerɛnne nsisi ɛwɔ mabrɛ mu. Deɛ wo ma ɛnyɛ experience bi da na Awurade ma wo nsanka na bosumi mu ɛwɔ Jesus din mu. Ɔno ɛne mo ntena ne tumi ahoɔden ne ne kɛseɛ mu. Amen. Una wakyerɛ yɛn sɛ wɔn a wɔtwe wɔn anim no wonya ahoɔden foforo na wɔde ntaban foro sɛ akɔre na wɔtu mmirika no wɔ mmerɛ na wɔnantew no wɔn mpaaba hɔ. Ne sɛ nti mede ɔmmɛyi a wɔatwe wɔn anim fi January ɛbɛkyi November yi ɛrehyɛ wo nsa. Awurade ma wo nsa so wɔn so. Na bosome du baako ade yɛn awura mu yi Awurade to wɔn gyidi so. Na ma wɔfa wɔn nyinaa nto so. Na wɔadi ama wɔn. Na ma ɛbie wɔn yie. Onyame a wɔn kwafo a wɔka wɔyɛ no. Yɛ ma wɔn mɛyi. Na wɔn ani gye yie pɛyɛ. Yehowa nhyira mo na ɔhwɛ mo so. Yehowa ante wɔn anim kyerɛ mo na ɔnnɔ mo. Asafo na kasa ma n'ani so wɔ mo so. Na ɔma mo na asomdwee no. Mo ma yɛmfa Awurade asomdwee nkɔ. Amen. Hallelujah. I am jumping for my miracle. I am clapping for my miracle. I am shouting for my miracle. It is the 11th hour, the moment of God's visitation. Eradin Gosra, Ebani Maso na Ebroso. Father, I thank you for this month of November, the month of 11th hour miracle. I thank you for the miracles ahead of me this month, according to your prophetic word and works. I decree in faith, power and peace is my portion in the name of Jesus. I decree in this month, any dead area of my life is receiving new life in the name of Jesus. I declare in this month of 11th hour, I am for signs, wonders and miracles in the name of Jesus. I declare in this month of the 11th hour, I choose fear to kick out of my life. I select faith over fear, favor over disfavor, health over sickness, life over death, purpose over confusion, power over slavery, strength over weakness, fulfillment over emptiness, abundance over lack, purity over sin. I stand by the authority and the power in the name of Jesus Christ to receive power of God for breakthroughs. I declare this time of the 11th hour that God will supply me with spirit and with miracles. God will supply me with spirit and miracles. Declare 11 times. Declare 11 times. God will supply me with spirit and miracles in the name of Jesus. God will supply me with spirit and miracles. God will supply me with spirit and miracles. For the last time, God will supply me with spirit and miracles. In this month, I shall not be ashamed. I shall not be ashamed. I declare that in the midst of global challenges, greater grace of God will give me victory. I decree in this 11th month that I will possess works of power and signs and wonders. I position myself for breakthroughs. I position myself for signs and wonders. I position myself for divine encounter. And I position myself for discernment, prosperity, and fruitfulness. As I shout, I enter into my miracle. Give another shout of praise. We worship you, Jesus. We adore you, Jesus. We bless your name, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus.
Begin to speak in the language of the Spirit right now. The presence of God is here. Come on, just open up your heart and your mind and let the Spirit of God take over. Mako shehanda dabo shiha davadabasho. Mako diavadabo shekata. Hivadabo shihanda badiadoshe. Hibadono shantana badieda no sheda. Come on, let the heavens hear your voice. It's all about Jesus. It's all about Jesus. No one else but Jesus. It's all about Jesus. It's all about Jesus. It's all about Jesus. It's all about Jesus. We adore you. We worship you. We worship you. Hey. And now no pens here the Christo ase onokwafo ni erade a onidin ede asafo erade inshranke erade din so de yen ewuremu na da okra yen ohwe yen so ma boni bi enka yen yama wakwa eba 97.1 Okuman FM na anopa ye jedi se erade din mu ohuye nisanse ohuye nti ena onimi nyina ne abusuanfo ne asofo ayehye ha no pay ye beboma kese mumma ye na Yehowa na oye na nada wo hoda anope ye mo akwaba se we do na to Okuman 97.1 yesre radi se radi ebria koka bra nonuma ba pa wonsim edunum no ye nyina yebetumi edi nyakopon asem ho nkita ho na yetumi ahwe kwan a ye befa so a ye benanto Kristo mu na kwan ye befa so a eneda yin so ye betina si amerade en anope yede radiase ema nyamema obena wonso enewo akasa sisi huna frɛ wunu na frɛ oyonko frɛ busua na se ebre naso Okuman morning devotion time naso na yenyina yentie onyankopɔn asɛm anopai anopai ebusuafo ne asɔfo akukuda ma anopai woni yenyina rehwe nyame asɛm mu me ye wo yen papa sofo panhini baako ewo yen finfini a obe kan ye ho ewo discussion no a very very wonderful servant of the Lord na ye de radiase emano ebusuafo ye ka so Okuman radio ewo very matchum hini memorial house ewo Kufu road Akropong Jumedi so ehun inkita ho ene nkrabo egusuara ewo Facebook, YouTube, Twitter and Instagram nina ho ayema ama Okuman Jumedi anope yegusuri di etubetumi adwani e wo Facebook live, ubetumi adwani on YouTube, ubetumi adwani on Twitter and Instagram nina. Facebook ya Okuman Radio 97.1, the same thing for YouTube, Okuman Radio 97.1. Twitter and Instagram the ubeba boom say at Okuman 971, at Okuman 971. Na yenina yenshia ewo sa kwan so yenhwe nyame asem na yempa mu sa nso anopei ebusuanfo a yehia mu wa ha ni odi kan a merida na di ya yenu aberma Duke Snonkon Fifi dancer a okwa soro ewo Grace na ono ewo yimfimfini ha ena yensofo panhini a na America se wa beka yen ho anopei na no ye latter district minister Presbyterian Church of Ghana latter district minister na sen September ya ena ya to nkra amane transfer dinaba ebrew Calvary congregation honso oye district minister ewo ebrew nidin the Reverend Peter Ataeje nyame adom papa enso ewo yemfimfini enche na obeti papa ene na oritrotro one or two things binti obeti papa ne very very keen with practical theology erade enshira o se anopei wuni nyina ehia ewo Okuman radio nyame onka ho sisi ho se ubeti nyame asem na yina yabomu ahye erade enonyam. Rescue the souls of men. Oh, you rescue the souls of men. You are the one, say. You are the one that
Yempa Bonisa no pay Radibemo and Anidaso Premier Gusuriti Jumedi Radibemo when Anidaso Radibisi no Bema Ujidi Epija na what ya say ono Radi to we bibi yenu na obedim kunim amane mampa ampa obedim kunim. Hallelujah. Come on. Say counselor, comforter, keeper. Etina no pay asama yebejina so mema yenu aberema Duke face no ko dance wakan the normal bluffuna maye wakan bluffuna maye in the English Romans chapter 8 ufawo chokronkron Bible na we be Romans chapter 8 verse 18 and 19. Romans chapter 8 18 and 19. Ipacho osofu mayenko. The Yamia says Susanna Powie or the Ache. And I can kind some reading is taken from Romans chapter 8, the verse 18 and 19. And I read, "For I consider that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. For the earnest expectation of the creation eagerly awaits for the revealing of the sons of God." I take it again. Romans 8, verse 18 and 19. "For I consider that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us." The verse 19. "For the earnest expectation of the creation eagerly waits for the revealing of the sons of God." Amen. Amen. American Roman for huma ti awo 20 chemdu wochi ekosi do nkrono. O se na mibu se ebiri yimu amani yi innu enu nyama wori be yinu edi de ama yen no. Na mibu se ebiri yimu amani yi innu enu nyama wori be yinu edi ama yen no. Na abode no ani gina retwen onyankopon ma ahoyi. Na abode no ani gina retwen onyankopon ma anoyi. Yeda onyankopon ase ema asem a enanope eda pon so na ye na yeribobo ho etiefo na ye di kan kese anope nyame adom ye wo yem papa panhini very very senior minister ewo yem finfini a yem fani nego. He's been a motivation to all of us. At any point in time, Reverend Peter Ateje Betufo, we share declaration say a yebo and send if you made yasia. Also for Ateje voice and what obete ewo say number 4. Into utie declaration we are a papa voice in ye dia hunyina to so ye dia hunyina ma wasam se ebinum nya gidie ebedi wachi kopim se wo hunu wani onyam watro se yero eba wo nchen ebusafo etina papa Ateje papa asumje nka wa no pay enka wonso ye de radio asisa no pay wa be kan ye ho ewa ha. Okay, thank you. Yeah. Thank you, papa. You neji na ye shekwan se erade beka ye ho na anopen so etiefu awuriti na so erade afa na asem so ahye won kran anopen ya yere hwe Roman fo humatia wo 20 dun wo twikosi dun kron na yere tuso ho na me osofo Duke where the kind I was them kakra because also fat you know Naming Casabi. Papa, I no pay asema edahoyi. Yankopon catch re no pay say. Eden ye name
ɛdan na ɛkɔ so wɔ yɛabrabɔ mu a ɛyɛ yɛn sɛ ɛtu ntwa da. Ɛdan na ɛkɔ so wɔ yɛabrabɔ mu a ɛyɛ yɛn sɛ ebi nsii da. I say, for I consider that the sufferings of this present time, or yawa unemu CCA, yen to me infant to enyumonyam sha Christo edebemau. I say, if there is always a reward after the race, and the race always has to do with the suffering period of your Christian life. Enti oya oben na onemu amani ben na onemu e ya say amani na da ben ni mewie say yare konanda, whatever it is. What are you going through? That is the question we're asking ourselves this morning. What are we going through that we think there is no end to it? Okay. We are being assured by the word today that whatever sufferings we are going through in this present times can't be compared to the reward, the glory that Jesus Christ himself has promised for us. The Bible says in Jeremiah chapter 29, the verse 11, that for I know the thoughts that I think towards you. They are thoughts of good and not of evil, to bring you to an expected end. So it means that the end that Jesus Christ was talking about Paul was talking about in Romans chapter 8, the verse 18, has an expected. It means that the end is better than the beginning. The end thereof is the beginning of a thing is not as important as the end thereof. So Christ is promising us a very great end, and you and I should be assured of that. 2 Corinthians chapter 4, the verse 17. 2 Corinthians 4:17 says that 2 Corinthians 4:17. For our light afflictions, which is but for a moment, is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Our light afflictions. It means that Christ is even comparing our whatever we are going through as being light. It's not as huge as we make it. For our light afflictions, which is but for a moment. You might be feeling that, and most often than not, sometimes you might think it's for so many years, but funny enough, it's just about 2 months. But because of how weighty these sufferings are, we become exasperated by them. We become discouraged by them. We become so frustrated by them that we begin to waver in our faith. But Paul through Christ is telling us that for our light afflictions, which is but for a moment, is working for us a far exceeding glory. All right. God bless you. Amen. Amen. Everyone for the radio say, to the Biauna Mohamuna Manimuna. Now, yes, how you are meaning with that bender. And a Jonachino are the betche. And none of pay a bush of the radio senior medical carriers of Reverend Peter Ateji. Papa, Akwaba, you, Papa, Yankasa. Okay. Great. Thank you. Yeah. Papa Pacho you. Yeah. But Pacho you. The question. Papa Pacho Nya Ken. Yeah. Winchilemu ewo Nya Paulo Erika wasem se yensi se biri mu amani enu anyonyama obeyi na di amayen no. Winchilemu ene se nya woti asefa. Okay. Etiefu anope etiefu nso ay krado se obeti. Okay. Thank you very much. Etiefu madam se papa se mode mofidi ato Okumai FM na motie. Asɛm a yenua Paul kan no sɛ yamane hunu a ye hunu sabre no ennuru ene onyam bi a onyame ahyehyɛ ato ama yɛn no na edikan mepɛ sɛ yenyina obi a te ase sɛ amane hunu
kwambia so eka kristosom ho me ya pa se duru ba bi a akyerɛkyerɛfoɔ binom ana asɔfoɔ binom kyerɛ sɛ wobɛyɛ kristoni a amane hunu nto ana wonhunu amane ana obi hunu amane ana yɛ bɔne bi na wadi daabi nyɛ saa na te koraa nyɛ amane hunu nyinaa na tu nipa binom a na ɛkyerɛ sɛ wadi bɔne etwa sɛ kristosum na ankasa amane hunu wɔ mu bi ɛsiane sɛ yɛn awurade yesu kristo na ankasa no ehunu amane enti obi bia obɛba bɛdi n'akyi bia no etwa sɛ wo so hunu amane no bi anya saa na wonni yesu kristo akyi waka ne pefe Matthew asempa no etinum tichemu edu ɔse blessed are those who are persecuted for the righteous sake for theirs is the kingdom of heaven. Amen. Amen. Enti waka ne pefe ɔse nhyira ne wɔn a atene nti wɔtae wɔn na wɔn na ɔsoro ahenni no ɛyɛ wɔn dea enti akyerɛ sɛ ɔtaa ba wo so a wonante nyame kwan so na ɔtaa ba wo so a ɔse nhyira ne wo ɛkyerɛ sɛ wobɛhunu amane asase so wobɛhunu amane nanso wobɛnya nhyira no wobɛtumi adi bi asase so a wobɛdi bi wɔ dabi daa nkwa ama so nti kristo no ankasa sankasa bi opefee John 16:33 John chapter 16 verse 33 kristo kasa eti ɔse eyinom na maka mo na monya me mu asomdue sɛ mo ho bɛhiahia mo wiase deɛ nam so mo ma mo ho ntɔ mo yam me na madi wiase so nkonim brɔfo no ɔse I have said these things to you that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world. Amen. Enti ɛkyerɛ sɛ obi bia obedi awurade yesu kristo akyi bia no obehuna mane etwa sɛ amane hunu no ba Bible says it's even a blessing. It's a blessing you must go through. Ebinom aba asase so abehuna mane nti watena awurade mu anya abotara tena awurade mu ahuna mane a na Bible says esi wonye say ebinom onyame nkyɛn a esi wonye enti etwa sɛ yenso yɛtena kristo mu nti kristo nso baayɛ no ɔno nso bɛfa amane hunu na bi mu ansa na ɔtumi gye yɛn in fact ɛyɛ nokware pefee sɛ na Bible scholars bebree aka ne pefee sɛ kristo ɛfa onipa tebea to ne ho so na watima yi afiro nkoa tebea mu anya saa anka ɔntumi wamfa onipa tebea nto ne ho so a nti ɔbɛfa amane hunu mu nti ɛkyerɛ sɛ obi bia wudi n'akyi bia no ɛwɔ so ɔso fa amane hunu mu ansa na amane hunu na wofam no ɛyɛ kakraa bi ɛsiane sɛ wofa amane hunu mu a ɛna wokɔ ɔsoro na wakɔdi da kɛse paa sɛ nka mede bi bɛsɔ so nanso akyire no mɛtumi de akɔso asoso no kani nyinaa ohwɛ Hebrew nwoma no mede yɛm bɛkɔ Hebrews. Yes. Hebrews chapter 11 verse 32 to 39 ɛyɛ me nsɛm a yɛ ana mede hyɛ binom den paa ɔse and what more shall I say? For time will fail me to tell of Gideon, Barak, Samson, Jephthah, of David and Samuel and the prophets, who through faith conquered kingdoms, enforced justice, obtained promises, stopped the mouths of lions, quenched the power of fire, escaped the edge of the sword, were made strong out of weakness, became mighty in war, but put foreign armies to flight. Women received back their dead by resurrection. Some were tortured, refusing to accept release, so that they might rise again to a better life. Do you hear this verse? I repeat again. Women received back their dead by resurrection. Some were tortured, refusing to accept release, so that they might rise again to a better life. Others suffered mocking and flogging, and even chains and imprisonment. They were stoned. They were sawn in two. They were killed with the sword. They went about in skins of sheep and goats, destitute, afflicted, mistreated, of whom the world was not worthy, wandering about in desert and mountains, and in dens and in caves of the earth. And all these
though commended through their faith, did not receive what was promised, since God had provided something better for us, that apart from us, they should not be blamed, they should be perfect. And you can see now. Also, na idea na men can be you. Na some can Gideon, Barak, Samson, Yafta, David, any Samuel, any Adif one who has some anchor that you be boyen. Also, one na wanam Jidiesu kundi ahinie ahodo wasu nkonim di asamtene nyina nya boshe si ajata no dum ojatumi dwane nkranta no nya ahomra mu ahoden ye okom ahodenfo ka ananafo mpasu agui ma nsa ka won awufo a wosɔre na ebinom nso wɔde wɔn goro atopre na wampe ogye na wonsa ka owu sɔre a ɛyɛ kyene so na afoforo hunu animguase de ɔhwe mpɔkyerɛ ne afiase na nso wosi wɔnabo de srada pae wonso wɔmu so wɔnhwɛ de nkrante kunkum wɔn wochini nwanten ne mmerechie nma mu ehia wɔn hu dwane wɔn wohunu amane wɔn a wɔn sewiase wochinchini esre so ne mmepɔ so abodan ne asase so aboɔ mu na yenum nyinaa a wɔnam gidie so nya adanse pa no wɔn sa anka bɔhyɛ no ɛfiri sɛ onyankopɔn asiesire biribi a ɛkyɛ ne soɔ asie yɛn na wankwati yɛn anyɛ wɔn pɛ. Amen. Enti ɛkyerɛ sɛ seesei amanehunu no a yɛhunu nyinaa no onyankopɔn wɔ biribi a ɛkyɛ nso a ɔwɔ ɛde ma ne mma. Enti anuanom binom ayɛ bi da ɛno na na meka no sɛ anuanom binom afa mu da anuanom binom tete berɛ so no ebinom ɛma wɔn ho kwan ankasa ɛbaa dendenden sɛ ɛsɛ sɛ wɔwu ma Kristo no ebinom ma ɛpene so wu ma Kristo. Enti wɔpaipai binom mu wɔde asradaa paipai binom mu otwitwa binom ɛnam basabasabasa wɔde nwanten dressy binom ana aboa homa dressy binom skins dressy binom to wɔn to jata emu ema jata bobɔ wɔ mu wie wɔn emene enti ebinom ahuna mane ebinom ahuna mane papa esan sɛ wo hunu sɛ wo kro kron kura esom bo dabi da ankwa ma a nipa ye betena ye ne awurade betena se afebɔ ɛwɔ mu na yagye ye ni afebɔ ɛno nti wampere sɛ wo bedwane saa wuo no enti nya yan yabrɛ so ɛne yehunu yankwa ne yehunu amane sesei Ghana ha mpo de ɔwɔ ha wonhu amane hunu papa na okɔ aman binom so a okɔ especially Islamic nations no Afghanistan nom any Turkey nom ne man no binom sani a wosi treat Christians sani a wosi bobɔ binom wosi chi binom wosi kum binom no a enya agro aha wo ha wonhu no hwe papa aha dia we thank God ye nuanom Muslims na wo ha no ye ne won wonte ase ye ahunu se ye nyina asum onyankopɔn eno nti aha Muslims no enya de a ye ne won ntokwa but wo kɔ ba bi a wonte ase sa but we attack Christians. Ebinum jinama urade. To forsake Christ and say no, I am for Christ. And so if you wish to kill me, I'm ready. Ama ebinuma jinama urade sa. And ahano young we receive spiritual attacks more than the physical one in Ghana here. If you are here, we receive spiritual attacks. The devil, any part of the globe, no, the devil knows how he's treating Christians. Baby, while he's attacking them physically more, baby, also he's attacking them spiritually more. And in Ghana here, the devil is attacking us spiritually more than physical. And so witches and wizards and demons are tormenting many Christians in Ghana. The true Christians I'm talking about. Exactly. Yeah, and we are ready. We are ready to cope. We are ready to stay in the Lord to the end. Amen.
Because we know we have heaven and earth there. We have new heaven and new earth coming down to us. And we are going to stay there with the Lord forever and ever. And so we have we have something. We have a reason. That is why we belong to Christ and we are suffering for Him. And so we have a better place to stay in future. Amen. Amen. We have a better place. And so we are not so much consumed with the present challenge. Odofo anope mi yesese Nyankopon enam yen papa no so amawa yenhira. Yegusuara ohaben ena ufam na etoden eyo se to da bia nkutu na ogina Kristo kunyano enti ti eto da bia na waboto you are fighting a battle and na uhia obi say ndi ajo akwati say Elijah or kesi obi ani hojina merade akamikuto yeda yam papa no mase papa yeda sipa wo the concept of say yereti as say suffering is part of the Christianity. Yeah, we can't run away from it. Yeah. In fact, it's as we now say on time suffering. Suffering means that I say Christ into a fire. But it is part of it. Even marital vows for better, for worse. We say no, for what worse? Worse be any baby. For better. Now, say see what journey will be bisa. If you are still that is where you feel that. But if you know that it is part of Christ, now Jesus Christ will say, also akwa and sing nira. Akwa and sing nira. Akwa and sing nira. Eti nyono owura na famu no yenga yedi na eti na ye ne nkwa no ye bibi ese yenso eta se ye famu na anidaso aye woni so se na sise ibri mama ne no enu nyama wo be yi na di ama papa ye da se papa ataje na yete ne voice na ne ye nia very ma duke na yete one voice no verse 19 no si na abode no ani gina retwen onyankopon ma ahoyi abode no ani gina eho na ye retua so sesi a abode no ani gina retwen onyankopon anoyi and mema papa bacho we fiase amaye papa ataje efiase amaye. The earnest expectation of the creation await the manifestation of the children of God. Papa. Thank you. And it's say obia abodi ani nyina ehuna mana abodi ani nyina esi apene. Sure. Sana Bible no watchro. Say abodi ani nyina esi apene in the sense say no uko me the land me kasa fa land ho ansa. Uko wuramu a eduru hamatan a had the equipment high green ye hunu ayi bebre but go to Ashanti be and then you go to north. Who say eduru hamatan season no how animals suffer in the bush. How they have to run away for their lives. Enyagro. Oja. And yet she wants more see a penny. Yet oja. A chasing once nipa di oja. A chasing more. Why? Say ye pa aboaria enunti esa say ye shiland de kakra ansana yanya aboaria akrante biawe. Why? Enti na ahye obi aye afuo kama no na nobaye no nyina ahye nobaye no nyina ehuna mane nti ne nyina esi apini sane a Bible no ka no nobaye ehuna mane emoa ehuna mane na oba nipa so a nipa nso yare no ne hawa huro bebre ne abonsamfo tata nipa saa ma nipa esi apini saa wa asase so a nipa nya asomdue
nipa nya asomdwe esan sɛ ɔbɔnefoɔ no ɛnam nipa bɔnefoɔ so ɛne ahohommɔne so ɛtaa nipa so saa nti obi kɔda mu a ontumi na ade akye why obi ani gu so saa yareɛ nti ɛna binom so wɔ hɔ a na spiritual attacks not yareɛ but spiritual attacks wɔn bɛtake saa na ne te na wabɔ mpayɛ saa na watumi da kakra ɛwɔ hɔ a na wɔsen anya attack bio saa ɛkɔ so saa papa ɛwɔ agyirifoɔ bebree abrabɔ mu a megyiri sɛ yɛn nyinaa yɛka ho bi saa sometimes we can't sleep, sometimes we receive attacks upon attacks, and we need to be praying before we are free or we are able to sleep. Yeah, enti abɔdeɛ nyinaa esi apene nyɛ nipa nko a nyɛ nipa nko a hwɛ nsuo mpo Ghana sɛ nsuo kura esi apene look at hwɛ nsuo treatment a yɛde ama nsuo ɛtene kama ani da hɔ kama ɛte sɛ nsuo ankobra pra tanonom ɛne densunom ayɛ kɔɔ yɛde nnura guma sɛn ne nyinaa nsuo nyinaa even water is suffering this time. Why nti abɔdeɛ nyinaa esi apene na ne nyinaa yɛ twɛn akɔpem ɔda no. The day is coming. Ne nyinaa bɛtwa mu akɔ nneɛma no nyinaa bɛtwa mu akɔ nti all these are happening and we are pleading with all people to surrender to the Lord Jesus, who will come so soon, even though we don't know when. And you come so soon to save us and to send us to eternity and enjoy forever. And Amen. Amen. I love you, Papa Yadasi Bere. For the earnest expectation of the creation eagerly waits for the revealing of the sons of God. We find ourselves in so many predicaments, like Papa just said. But the promise here is every creation, from trees to animals to whatever thing is of God, whatever thing was created for God, is just waiting for God to reveal himself through men. The Bible says in 1 Corinthians chapter 2, the verse 19, that for eyes have not seen, nor ears heard, or has it been revealed in the heart of men, what the Lord, 2 verse 9, but as it is written, eyes has not seen, nor ears heard, nor have it entered into the heart of men, the things which God has prepared for those who love him. So God is waiting to reveal himself mightily through his sons. So whatever predicament we are going through, we should have this assurance that the Lord God is revealing himself through us, through the manifestation of his glory, through the manifestation of his power. We are going to have a reward. We are going to receive great rewards here on earth. That is a promise in the verse 19, that the Lord God himself is going to reveal this. The earnest expectation of the creation eagerly awaits the revealing of the sons of God. So signs, wonders, and miracles are going to be revealed through us. Even though we are going through our suffering period, even though we are going, it says that the afflictions of the righteous are many, but the Lord God delivers him from them all. So it means that there is a deliverance. Although we are going through it, there is a deliverance. So we should be patient enough. We should be patient enough to see the end which the Lord has promised us. Amen. Amen. Inshra enke radidin anopei na woreti asese nia amani bia wonam bia no nia ye kan se Presbyterian nyumo se anadwoba adebeche se yeti ase ene anopei ubetumi nso afre yen se nia ye ne da no na papa kasa diuku kasa ebusanfo asofo ye kasa bibia to adwene so ansemba ya kinkan wo so wuti bibia se a ebia yeri treche mu no ya hete ho na pese obefre ye na wodi acha 0205818748 na anopa obetumi afre yen 0205818748
8748 ɛyɛ voda line na wofrɛ na also wakyerɛ wadwene na yɛnu nyinaa bɔ mu atie ne nyam kupɔn ɛnso aka kyerɛ wo nti anɔpa yi 020 581 8748 line anɔpa yi wobɛtumi afrɛ afa so na yɛnu nyinaa abɔ mu ɛdi nkita ho anɔpa yi mu nyame nhyira wo sɛ watie submissions a na ɛrekɔ so no nyinaa wate ase sɛ yaw bi na wonam a awurade hwehwɛ sɛ wobɛgyina ma kristo anɔpa gyina ma kristo adwuma a wowɔ mu nokware bi a wodi nti ɛma nipa nyinaa ne w'anim nhyia gyina ma kristo wote aware ase nneɛma ɛnkɔ yiye nti wadwene yɛ ayɛ wo basabasa ɛyɛ nyame na ɔkasa yi ɛyɛ nyame na ɔdi m'anim ni gyina ma kristo abusuafo ne ayɛ na mu biara ɔyaw wɔ mu no yɛgyina ama kristo ɔfrɛfo odi kan ɛwɔ line ne so yɛma wakɔ ababa ɔkoma 97.1 Anidaso wɔ yesu kristo mu makanga 22 ni kosi 25 okay na yemin say abodi nyinaa pinepin na ekos awo edu nayi na enye enonko na yen ankasa nso a yewo ohun no aba a edikan no yen so yesi epini retwen abege a ene oja a wobeje yan nipadua no na eni daso na yeje yan kwa na eni daso a ehu ye eni daso na nea obi hu no ebeye den na any abeda so 25 finiste na se yen any da nia yehu so ye de was to change that would be so say nia yehu ye de was to change and then you need was to talk ahotire ne ba yen so kakra na yen ano didem na ye rekaseti enyankopon na ye rekaseti ampehele Awurade hu ye mobo no ma ye mbuaseto na ye timi die gina oko no nsosho a ebe ba ye nsunim etwa se eba nti na eba nti se ye siwe ye gigifu ye nyo twen na buaseto na ye de twen se Awurade nkunim beba na we ye nsi da se ye me be ni bani ye nyame nsa bebre ye de wase pa nyame nsa pa okay wife so na anopay also betumi afra chere wadwin 0205818748 and line ofre na also wa chere wadwin ofre first one na line na e busy betumi asa free biom 0205818748 0205818748 Yamakwa 97.1. Hello. Good morning. Good morning. Your friend is Akropong. Oh, beautiful. Nanu kuda. Bibi asem kase so meso senye radia. Kasa bigenin baby ameda. They were sorry them no de kron but so meso sema for nature. So and a jono me bomb pie the moon na. Nikenya me asese. Young music and nra wapa ofema abeka kama obia se eni gase no SMS nikenya me ase asida eye radede don't say mom time money yeah say ya no enye easy
nyame ne yɛde no ase obiaa ɔte bia nim sɛ worentumi nyɛ saa nti yɛde awurade ase sɛ nokware nso ada adi sɛ ampa ɛnyɛ wo na woyɛi obi ɔte bia nim sɛ ɛnyɛ wo worentumi nyɛ saa nti yɛde awurade ase so sɛ nokware ada adi so sɛ ɛnyɛ wo nti nyame nkɔ so nhyira na kɔ so kura wo nokware mu na awurade nkɔ so yɛ kɛse yɛ na ɔrebɔ mpae sɛ awurade nkɔ so yi yaw biara na awurade ankasa ɛma ɛnyɛ mpagya mpo ɛma wo na wakɔ so ahu nyankopɔn tumi yɛbɔ mpae Eradi tumfo ye koso epija wafena shonsa epija ye mama shonsa epija wafena bawenim se eradi obekoso eradi nkuni mama no yesi nina munu eradi wedi nkuni mama no eradi bibi tumi be cross yen nanso eradi ense yen eradi ni nyina munu udan nani na ma ni obonefo ne hihye no edan anu nyam hye eradi ma enkoso na anu nyam hye ema wafena na ma ye mama adom ni amode ye adom eni ahode akoso ama akosa ye nhyira ewo Yesu Kristo dim yesten so se Awurade ye nua be men so odene fom so be che no na Awurade wasiesie no na waboa no no so atumi afini ha onina mu Yesu Kristo dim mu amen nyame nhyira pass wa fra koman nyame nhyira witiri nko Sida se da patine asora mo ye no ama mehu se nyame wo ho ana se no pepe ampa asida ye radide ene unya very ma osofo ataje ena yo me tele ka ba che yo erade sha asida ye radide yo bye Uso betumi afre 020 581 8748 na oso wachire wadwene anopai yede radiase ni radi ye doso ni radi ye eye wonwa ni enia ye kan se nhyira enken radi amani ben na onemu a eye o se wabre ode nkuto ni okristo ni ori hu amani dabi anopai yate ni erade nam ne asonfo so dia maye se etwase okristo ni bia hu amani you know very much Papa J at their brain say God bless you Papa at AJ yami show we share we tie aha 97.1 enche na yetumi di na day esi na yesiesie ho ama ochina fi a yede bewura na wotwe na wie mu ene 10th November na senior ye ka kire wono na chese enche kra yewo 51 days 51 days na afena kwa wie ye mpa bo nyina nse Awurade nkoso mfa ne mansie Awurade mfa wonsie won ntaban ase na onnom yen na 51 days mu esane o how bi empare yen o how bi mpare yen amani bi mpare yen na ye nkoso ara enhu Awurade dom eme osisi yen ewura afefufuru mu baby adu ye besre papa o final words ni ye nkranhye bi afutu sem bi uwo nchie bi apese wuchi abusuafo bi a na wachia won anopai yo okay me da se papa nat nyame nhyira papa emse yeah nipa nyina ya madofo amen and asemo a me kan ahye obi a den atwato ne se yenka hu se senia me kenkan wo ai Matthew asempa no Matthew 5:10 no echa se ya hunu ne pefe sasa ota anso kra eyenhyira exactly eyenhyira enti obi a ota beba osu bia no men kase bia wonkwa ebia amani hunu ebia wonkwa na wohunu amani no enya wonkwa na wohunu amani nti so ota ba wo so account it a blessing why fan say eyenhyira esanse Yesu ankasa Awurade Yesu ankasa na aka se nhyira ne wona wota won
enti sɛ ɔtaa ba so a count it a blessing sɛ wo san wadwuma so ani paa nti na wadwuma nso ani a ɔbɔnefoɔ no n'ani mmerɛ so n'ani mmerɛ so obi a n'ani bere so obi a obehu sɛ wobɔ mmɔden wodi nɔkware woyɛ wafam deɛ wode wo ho ama kristo no wo na ɔtamfoɔ no bɛko ati a ɔmmɔ sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya ho na wawae wafiri awurade ho enti sɛ ɔtaa bi ba so account it a blessing and continue to be in the Lord and stay for the Lord nti obi a ɔtaa bɛba so biara no gyina ma awurade kɔso a koma awurade na kwan biara so ɛnni gyina koraa ɛno na kristo kaeɛ no ɔse yɛ madi wiase so nkonim ɔse eyi no mo na maka mo na moanya me mu asomdwie sɛ mo ho bɛhiahia mo wiase deɛ nam so ma mo bontɔ mo yam madi wiase so nkonim ɔse me na madi wiase so nkonim nti kristo adi nkonim ama wo nti ahoyahia kakra bi a yɛfa no moma yɛmmia yɛne ne yɛmfam ɛnkyɛ koraa owura no bɛba why sɛ ogusu frɛfrɛ ne mma saa ogusu frɛfrɛ ne mma yɛnua panyin baako a yɛfrɛ no wɔfaadi na nsɛ yɛ a ɔkɔ very soon yɛba bɛyɛ no yie papa yi sɛnea wagyina ma awurade wɔ kristo ne kɛseɛ paa ɔkofoɔ kɛseɛ paa akɔnkyene ne mpaebɔ ghana menya hu nea ɔbɛbi ti no papa yi papa eduɛdɛ ɔkyerɛ what wɔfaadi prayer warriors asu ɔna de baeɛ papa yi awurade ato nsa afrɛ no awurade gu so frɛ ne mma saa nti wɔn nso de aduru ɔbɛfrɛ ɔmɛ nso me de aduru ɔbɛfrɛ na sɛ sɛ a enya nnuruyɛ no moma yɛnkɔ so nko ɔkopa ma awurade wa yɛbɛkɔ so ako ama awurade yɛbɛkɔ so agyina mehyɛ wo nkuna sɛ me nua kɔ so gyina ma kristo kɔ so gyina ma kristo na ɛnkyɛ awurade bɛma wɔ abotire wa wo ho bɛtɔ wo w'ani bɛgye ɛwɔ aheman foforɔ no a yɛbɛwura no mu no awurade asomdwie ɛnka wo bebree amen. Count it all joy when you fall into diverse situations. So all I want to say this morning is that, like Papa said, it is part of the Christian life. So let us ask for strength. The verse 26 of the same scripture we just read this morning says that likewise the Spirit also helps in our weakness. So we might be weak, but let's ask that the Lord God will grant us the strength we need to be able to fight through this period of tribulation, this period of suffering, that we shall receive our reward in Jesus' name. We thank so omni abum asum yankopo etie na asem na ye bompa say yɛde bɛdi yɛnim yɛde bɛbɔ yɛn bra ɛnɛ ɛne da nyinaa na yɛde nyankopɔn ase so sɛ yɛ maame ɛnɔ ɔfrɛ yɛ sɛ yɛde asamato no so no ɛnɛ wedi bɛm nyankopɔn ne yɛda no ase nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyankopɔn bɛkɔ so a ahyɛ ne ho anuonyam ɛna ɛwɔ n'abrabɔ amen atiefo yɛda yesu a ɔde yɛn nkwa ama yɛn nɛ da yɛ ase nea wote nea wate na yɛna yɛkamu abomu abompai sɛ awurade ma no ni gya na ahoɔden ne tumi ɛnkata so ma yɛn na yɛmfa nantew mɛmma wiri mfida sɛ awurade ahyehyɛ ade nyinaa na wowɔ ne plans so nea wonam mu biara no awurade yi n'ani mfi ho yɛ awurade ka nkɔ so di nokware ma awurade tena se ma kristo suro nyankopɔn na som no hwehwɛ kristo akyi kwan anɔpɛ yi bia wonnim no yie a yɛkamfo kristo ama wɔ anɔpɛ yi sɛ hwehwɛ kristo akyi kwan ɔno na ɔyɛ nkwagye nyinaa fare bae na ɔbɛma wo n'adom na asomdwe bi edi w'akyi ɔyaw ne amane mu no ɔbɛkɔ so aso mu awurade nka me ne ho no nsiesie yɛn ɔkyena ɛyɛ fida yɛbɛsen ahyia wɔ afidi so na yɛne wo asen ahyia abɔmpae asrɛ awurade hɔ ahoɔden sɛ yaw bi a yɛfa mu bia no awurade ma yɛn ahoɔden ne otumi na yɛntumi mfa nko ni kan megyina yɛn nyinaa na mu na yɛada yɛn sɔfo panhini Reverend Peter Atagye ɔyɛ very senior minister yɛda awurade ase sɛ awurade nam no so na anɔpɛ nso wababae mu ɔsɔfo Duke nyame nhyira wo nso ɛnɔpɛ ɔsɔfo aboagye ntumi amɛka yɛn ho ɔyɛ engage kakra yɛgye di sɛ ɛbere kɔ n'anim no na ɛwɔ yɛn anim yɛn nyinaa yɛbɛhyia medin de ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie yɛde nkyia ɛma Grace Asafo ne Local Council of Churches Akropong
ɛne abusuafo a muti okoma nyina nyame enkoso nhyiram na anopai onomo anopai tie Pastor Helen Yosin else erade mu nkuranhye yenye erade mu nkuranhye na ohawo ne amane bia na mu bia maye mpa nti kronkron enka yen ho na erade mu ayen enche ubetie news nonsia bebo na wap ya peki news no erade nhyiram aha 97.1 adwuman ebusuafo ehwe maye executive producer yan papa Kofi Anson ba for KAB ena nia oboa yen so infiri chinchimu ye nua berma zigibi ono eno hwe bibia maye inhyiranka erade din na yebesen hia nyame aduma ochina erade nhyira obebre Boy, you know a man of the spirit, see with the eye of the spirit, yeah? So if you're carnal, how you think you can see things of the spirit with a carnal eye? Yo, bro, impossible. Hey. Oh, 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 yeah. Aye. Mama, yeah. Your eyes, oh, you judge me wrong.